Makwaba eba echedi safwa we eyadua etoso nan ahwe etoso mienu meche part 4 episode 2 ena me de bro minim se ahweya na edikan no nsempi no na si wo ama aba kire ni pa ko feedi nkomo efa ka ho ne nasefo nyina se opese odada no na okusi dan wo bo asema no se na be ya obetu akwakotenam na otumi akoye no so to ewo ho pa ko fi mfani tire nyiye sanso na aba kire pese odi na ba no ma no pawie ni ebe kwa kosisa ebe ba musa pa kofi be makwan sa anase enkosisa why krado a eso my krado enhyase enkran pa kofi ni anti araba kire etukwan kwa obo ase amadonko ene adwo awura ekosukru adwo awura eyem se no nso abo na o ma yenya ne ntem nko na nsan yi trotro no ho ayeden kakra anopawi unko na asede unware yi umpa a wokwan aware anopawi nano mankase me maseta se me di sukuka nti wapam me kopim eda a metua amadonko na se papa de sika mama me se onkotua yen de na ade na wo de wantua bi adwewra ebia na mama etua na o maseta no ena ne wura afiri sese nso ode ama na wakodi anopawi makodi de ohuru se mama de sika ma yemu bi se yemfa entua sukuka bi pen amadonko se papa se wona woni minyansa ene se osika yira no ene wotena fie a na wonu afufu asiye ho fi se mama ne papa ko yi ni vuvu da anopawi twia anka munni me na mentena fie no aduane nsimo ho me fa me nwoma kwa akotena ba bi asua bi adwewra ono ajai ye kwaba okọ anopawi ewo fie obi aba ho ye nyako awura maache anopawi ye nyako adan na ato sese na woda so tifie wonti aponti na wanko suku yi ana anopawi maseta se medika nti o mama ma suku ye nyako wodi suku ka suku fees ana ba ko fi odi sika atomprada mpa na ne badi suku fees ka dabi anopawi da ya na papa de sika ama me maame akotua afemu ni nyina enso ye de jamani refrie saa na afrase eyeye papa ne maame agye ho akyinye bre ansa na papa no a esan akotua ye nyako na wa mo papa amane ansa na okwadwuma anopawi one maame kwa yenkrom ye nyako ukrom he oboase ana anopawi antiane papa dan ya wosie no nti ontantena ha onya kwan kakra bi a na wokoho ye nyako na obechere anopawi ebi a obedi na wotwepe efrise ose wasi dan no wie kura akase obema ho nko a na maame mpo se owie a yebetu akotena ho ye anopawi yemfa nsoma nko ni ebisa nko na anopawi ka ye nyako awura eya na mepese bibisa wasembi enso eya na eha me kakra anopawi anti asembenya bisai ye nyako eye enya sentitire bia anopawi anti wodi ebisa na minimum a se maka ye nyako ogina wodi nani tuwiem ya mepese mebisa wa ne se ogina ho kakra anopawi anti metie ye nyako de mepese mbisa wa ne se wo maame paani anti araba na eno na mpese mi hunu anopawi anti anka bibia na uhunu di nti na wo bisa sei ye nyako osiriye enye woni bia bo abrawo ne ya mepese mi hunu ane no anopawi dabi se ne wusi bisa me no ha me kakra ye nyako okane minim kakra eda bia semu ami hu ye nti na me bisa osa no ene se de bia o papa koto atade tambi se anka wode kopam atade ahye no nia opam no ehunu se atade tam no enso pam nti ba ko fi ye se ode bema wo sabre no na moko school asem esi ho no atade tam no ewo wura ni mo wo se make sei mahunu se wakasa nneoma ho saa mprensa enu nti na me bisa se ebia monye enna mma onye nnamma ninti na ya na ebasa no anopawi
yɛn nyinaa firi ne korɔ efiri se korɔ yɛn nyako kwadaa mo bro seta wa wisi anɔpa wi na ante onye ade a memfa ware imra na yentu bie yɛn nyako mi kwadwem anɔpa wi mia anka mi fi nanso sɛ wobeto de a ana ante onni moto yɛn nyako hey ewura wosesen mi yɛn nyako minim ware to efiri tantam opuduo anenam kohua antupuduo suo edi kosi abapa suo minhu ne minim to anɔpa wi mekra minim abapa to papa anenam de ɔmfa mi mfikyire makwadare mu yie yɛn nyako ɔware hema mpa na wosi minim ɔware to yi ewura hwɛ ɔgye ne ho tena ase me say ebere a bichima ya misi suo no ɔware nti ena ma mi kunu a anka ɔware me enya nware me anka yɛne sɛ mafɛfo ekɔ a mintumi nkɔ bi anɔpa wi na ante ɔware to de afa ware gyare yɛ ho bɛn yɛn nyako akwadaa na wo de ntira nka hunu okɔta ni a nka sɛ yɛdua sɛ wokɔhwɛ mmaba wa berem saa bre no de na me de yɛn nyako abro no ma enye ena aware bɔne amama tete pasa sɛ bahayi na edru anɔpa wia bɛyɛ sɛsɛ bre yi mu a wɔde n'ani to wiem de ne nsa bɔ ne sere so na me ne me namfo no hyia santase a na ayere paa mika yi nso na nkwantanan mranteɛ enso de wɔn de etim fa ebi a na wɔto dame ntɛ anaaso pa na musuo nkan na wɔmɔ wɔ atu ɛne ɛda no agye ubuada anɔpa wi ante na sɛn na ɔbɔ atu ɛne deɛn ɛnyako na yɛ na wosi wonim anenam to yi wonim sɛnea ɔbɔ atu mpo sɛdeɛ ɔbɔ atu ne sɛ moto anenam na sɛ wonya kuro baako pa yɛsi wadi to ɛba sɛ woanya kuro baako koraa yɛsi wadi atu sɛ wodi atu saa nea wone no ɛto anaasɛ atofoɔ no dɔɔso a wɔn nyinaa ɛsɔ mu na wato dwuma yi sɛ atua hwan atua asumasi atua ɔde baayo wamfa mo sɛ ɔba fie a na woma no akonya fufuo tena so a ɔde nwansrampo bi agya usuo hey ɔbɔ ne nsɛm to ne to insinsinewa ɔde kɔhinio nyiso to ne to insinsinewa ɔde kɔhinio nyiso to ne to insinsinewa sɛ ɔbɔ watu saa na wama wo nan emu anye den ampe baabi amfa kukuma sɛ ato wo ne fɛre ɔyɛ saa ne nyinaa na wɔtwetwe wo pɛsɛ ɔpa wo ho ntoma anɔpa wi ɛne ante wagye mani pɛn na wo sɛ ɛyɛ den ti na ɔwaretoɔ yɛn nyako otware mu ɛne sɛ ebere bi na ehyia sɛ yɛto ɔware sɛnea meka yi a eduru sɛ ayɛ da a meyɛ anya obi abɔ no atu no na abofra bi ɛbɛfrɛ me mamura no ɛwɔ hɔ a na ɔfoforɔ asan aba saa mprɛnsa emu biara mamisa nea ɔhwehwɛ me mpo ɛna ka mpɛ sɛ masɔre makotie sɛ na ɔpanyini no ɛna wɔhwehwɛ me anɔpa wi ɔpanyini no a enka ɔware wɔ no yɛn nyako ɔpanyini no saa na ɔne nipa pii ɛna aba makyire saa bre no nso na aka me nko an na me wɔ fie afei ɔno asimu ɛba nea yɛto aba no oduru hɔ pɛ na yɛbɔ ɔbaako atu me se yɛso ni mu wo so no saa no a yɛtwetwe no a ɛna ne ntoma ɛde wa pa afei ɔnte hwee na nea wotia ne hwee twamani a ɔpanyini na wɔgyina makyiri afei ɔbɛka sɛ gyama mimpo ɛna me ho apa mani ewusie potɔ dan wanwumra na ɔde bɛto mawofo anim sɛ ɔntumi nware me ɛno ane no anɔpa wi na yenso etumi yɛ asɛm de sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔbaa no ho apa nti yɛn nyako ɔbaa no apa nipa anim nti ɔgye di sɛ saa na anhwɛ a me deɛ
beyo dachi anopawi na yedie untumi oniama a osimeka hyenye na enemre yi mu nso a mabaawa hye ntade a na wonsire mu nyina gu won so a anka obeka sei yenya ako say fina aba na yedie me say kane no otwe baase a ye ntoma nkata ne onantabo no so wonsa ho ene wanim anopawi ene die nkwada ne mpanyifo nyina animu mrewa obehwe na wapam kaba adwa na ekiri nyina ato ho nia eya hometie kra ne say ebia na oni no wedie mu kra nyefe obehwe na eho asisi ode sempo ntokontrama enso onfa ho na wayi ato ho yenya ako se mona muwubie na mode beye mo ho na me nyako de anopawi papa de ade a ne ho mo ampa ne no opam atade mayena agise oma etra anase ededa yenkotodwe yenya ako ewra ene emi kwadwema ba na me ba meba ama yatobi anopawi anti ene eya brana yentubi na kyerɛkyerɛ me to na me nso me de asisi me nuanom amadonko ne adwo ewura yenya ako jo me free edwemba meba ebia mefa ha ansa na makofie obirichi ye anopawi kan ho behwe ade wonyina efiri adi eguso ekoso na mnyini se udi akire nso etie se na ebekwa akosie eguso akakra ne ewie na mnyini se bewie no na futu a wo bia na wonso nsake me da asese mre na bre nyina no onya bre na ohwe me na otie me na me hwa